and then kwala na aba no every 13 years e dey coping best 22 years e dey koyi eye kakra oba bi antimi ngwale boys na aba no afekubo tramo ani wi onom tramo no anu wi aguso onom wi anu onom tramo aguso otra oba so a 50 years na no ho mai profo antimi ngwale bebre ni nyina gina sofo no ene obema akọwale awie no epesika obaye ne yire ho ade no wedding na obaye no ho ka otwepepe obetime ko bobosia ekọwale obawie na kadi nanim ya twetwe na bi obi abobosia akọwale a wedding awakwaye no okukuriye enipa office on beba beboa no ma onye sika no oma awade na yeka ti awade omo wale ka di omani because of wedding ti wedding ena ma awade nkofo ntimi ngwale ena okọwale wo ba wa anya the wedding so a ompene so ahefo mamu akwaba wo hwe yen e na Kesse TV na Kesse TV aka tro se ye okumase tafo pankoro no bonsuom no eye no a tafo bonsuom so eye no a ebinom kan tafo bonsuom bi kan pankoro no bonsuom ti ba bia wo begina ebusa tafo pankoro no bonsuom bia ba bi kro no na kyese okona na Kesse akache ya no bo modern se wo hwe yen wo ha dadwen ne amane bia yen baba mu yeso wo ha dadwen ne amane bia yade ekota chimendwa na nsan ya nto bibia no soa na fabre no ukoduru ho atwere ampokwa anyankopɔ obefa nananom so de ahinta bia ebepia ba de ba akon ameka ewo mu a kamse menka hwe se ya ba odua na wonhunu nsukro so oba ope ba hwe okire ope aware awale ene ne ekeka ka ho ni nyina odi koduru ho a odi nkunimdie enso bekofie ene ya trase apatakasi ase ede ne ye beka tete obi kan tete obi kire ensem bia ba betodwa yese ndem mebunu mpa awale ti ye ba na akachi akase akachi ni abebusa nse mebunu ayaba ene mpa awale twan yen eda ye ho abasisi ayaba dwumadie no ye de betata so ayefo ebeda mo asese mo atwen na samre de yada ye ho aba sene ane ye ka no eno enti ene abetrase ene ye ba na ho ni abebusa yese mebunu aba empawale edie nnasie ene mebunu aba empe awale nana yasem bisa enso no ade ntina mebunu aba yese wo mu empawale odi asem kasi aba Ghana ai me anam de asem bebe fie mebunu de enti obo empawale adeshima edamu nyina ase mahwefo modawroma ene ati baabie minyae mo asedada korre fise wiase de sebie mu sebie nyaado sebe kaflache yesi abosoba empenimfo kra se beifo ba na nani nso ade abosoba so meja pai abosoba meja pai fise sebie oton niema na se anto amawa sebie niema na oton onkofa foforo emwa yeda masepa muni yedi niye emi nkyere obia no mu obia nte ase enkyere ye adesua enya ntokwakon enya mpapa mu ena enye hwe ne wiase de eduru ba bia bibia wo ne bre eba na aba bibia so nkon na adwene enti misremu a bibia ni a adwobre wo yedamase ahefo de enti a mehunu a Ghana mrantie de maba yesi empower no de di kai ya mane tete atempo no ewe ye pen so de di kai pa no ya mane tete atempo no ene sen enkane no se obiso aware na be ma ne hu no oba o de tuna busuafo animu ne ye besre oba no a efiri abusuan animu a abusuan no ye o mu hwehwemu no bibia wie kura wie no de ebisa abusuan animu we bebisa abusuan ase we bebisa abusuan ase ya hwe hu se abusuan a ye afanu no mienu nyina ekomu no me hwe me fa se ase ade efiri soro ba obi ade nsa kataliti me nya bi tintu on fa mi nsa me kataliti so na me bo mi tiri nkume timi abusua no ebe ye nhwemu ehunu abusua no ebe mu se mabusua no sabio omunye akromfo asefo omunye awudifo asefo omunye sabio niema bi a yade basa ne patapa ne niema bi ye wie ne nyina wie na se hu se bibia dana kwa mu wie a momososo mo behwe yesu abusua nim se wo ye oba na meme ye be ma sa na wo so abusua no so ba bedo abusua mu suko abehwe ade a ewo abusua mu se ye good character ni nyina echi na bibia etmesia wie no ne yagye atumu no abusua no ebebisa eho amane ye bisa bibia wie na amane na ebeye no ya wade eye tietia de di kai na esum na ne wo mu kakra oba no
be ma na wokọ wale oba no yenya nwale no kra na busua no behwe niema bi kakra no mu de mani atoto kakra ni nyina no be ma nam so opa awade nti oba na se kra na bi obekọ kodo na fu no wa hia pam bekọ akodo na fu ai no wa hia pam adua nya ne nsanye o be de ne nsanye kra se abo nwansa ni hwe kro si fom oposa ne nsem o kwan foforo so ho na we nyina ba ko wonu fufuo o fufuo de yema ne megina fufuo so ngo obedo fuo no ahia pam bekọ boa na se no se de be ya oba no so sebe boa no nya hode de to aduasa tene wo kakuafo asem no enya kuafo asem yenka ne se wo bi scratch nkran ya wo de me de be kodo na se afu me be kire ye gidie kakra e de abeduru ne ya na be si bibi so wo hu we ni nyina na ya be obedo na se afu ahia pam ne ade nyina no kire osom ne odo a ode ma oba na busia na kire osoma busia no ewa adweye kwan so oba no obagi no nti no obagi no onkodo ai enko shempa oba anya oba ene na wiase ye fama sabio so mo de da fam ye de da fam oba be wale oba no sabi na na fam ya obi wa no aka kire so open kra no nye na nka ne sabio mu sabi nya ado o ya blantie wonya be sabre kwa no 18 years 19 years no o fam oba kra wo se sabi wo ne nada oba pieto kra bia na nguru da ya ne enkola nkete 13 years no wonyem na ohunu bema 13 years no ohunu oba ofa ya reho sem niema areho na wiase ne kọ nanim umum ne wiase ne kọ nanim eye se we de enye Ghana ko ya brochire ne ho ahwa se enkane no na ye chiribla chiribla ne ni hobiem oba bia obu ne nsa ne mpanyim fie de ne kọ kire wo hema kwa himfie ne abegoro de bla ye yi na kire ya kana no ya ya amane aya amamle ya gunsa e de amano se be ma obi obana kwamnya be ma papa na bra bo ase kura enye yie okwa awariam so no obenya nigi obewu ye yesa amane we nyina ti bibia da na kwam pepepepepepe na wenum de enne wiase na bio emie abie sao ye mfa nso obi ne maame ete ene na meka se na sabi ya jimi nene ni bia ba sabi nya atam didi o ya jimi bibi omo ani ti bebebe a omo odwan ache obi a wose nani atepa no o menani tia fi so nyansa afi koduru so odwa agina wo so odwa good morning no na ne we fi sa abo no wo tia ba na wo koye ne bragoro onim se akọwrọwrọ no ho ayi ni mpoku asisi ho ne keka ho ene oman bi so o da so goro bla wo ene ye oman bi so nya oman fufuro oman bi so Ghana ya abusua bi mu ene kuro bi so ene okokro ba man mu kra la ene bi gu da so goro bla ye mfa ne se wo bi tie bochire no akọwo no wo ho a na so tenkran ya na waso ayi ese obewale ana ye de ne free eho abikro o ye adwuma ye na ba se be eno ene enka sa time no so a etie for kaflo time no so a be o wakontwom kra de ne baba begoro na bra se ka yakwo na bluchire ene wabu ne nsa ombe frɛ am ya amane bi esef ne maame be ye akana no ye bibia kopim se de ne beba abeyi na kire ye nworo obla untimi fa ema ye beyi na kire krom hofo me na se ne ye ngwale kro ni kro akane no ene ye se kro ni kro ngwale eno de enye kro no aye yama no enkane ni nyina no kro bi so tumi ba be wale wo de ukọ na mom ye beyi wa kira me hu sampa enipa no sebe yagro ne bra wadu ne mpanyim fie so ya ye amane ni amamra man se ekwai da ne ho se be be ye timi be eden e be wale ndere ko emfa ho ni kro firi mu ene ne kro tim be wale kro bi betuma be kro bi ni abehwe ni abehwe abusue ni ma be investigation kan ne onsa ne dodo ye ho if say sem yoko nani a na sem pese me ko wale okro bi so a be ko kope ko nani wo yemi nua ne ya yakoba abusua ne ya bubise ne wiase na tre ene ye wiase atre ne nyina no ye se ye fa e be ye adwuma ne no ade ya amamle bi ye se ye gba ya na ye fa okro pankro no na kane no na bia ye gro bra wo ho na pankro no na kese ye sen ene hwe pankro no tane na kese ye ti se yi da kusi wo se ne ye de gro ma wo mu anya mfinsia dunkunu nyina bi kura bra nipa dodo se ne ye benya wo mo ene na me kam what say the whole Ghana ha the whole Kumasi akura de se obia nworo bla wo ni krom obia betima gro obi kura nim ni krom no ye de ko gro bra wo ane no obi nim ni krom udo pa hia obi na busan se u firi hene ebi obeka kiro se mi firi bia entonso ana asomaso busan so obabusuan be obeka so bonne na eno de eno de zeli of boga oba confirm na sa na person che o hene
Ye na yenya yadwen se ye pe bibia ye. Ene ya pe bibia sua. Atiefo ntie ne ye o. Yenya yadwen se ye pe bibia ye. Ene ya pe bibia sua. Ene yenya yadwen se ye boabo ye ho. Na se ye boabo ye ho afa tete atempon no mu a. Pankro no ha. Pankro no fu, pankro no wura. Obia wo hen panimfo deda no. Wo hen deda no. Sabe krobia wo ne mpanimfo. Ene wo ho a ene ye nhye se akwara ya nworo ne bra. No obefa be ma na obenyem no chiribla enka be ma saa wo basa ne ma nkwala fa be ma nyina katu betwa ene esi je TV hwe ade TV hwe na adwama nyina ne ho ne fira eba oyene enti we nyina ba na yemfa saa kwa no so no ena ma we aba na emom obia titiru pa edi akotene pa ene ema emema no enti me nwale a ewia sa etro kan ne se de di kai ena afefe de doso de tosu mienu ekwa fa so wale no ene asai yan hwei ene oba betu be ma betu akowale na yire na ne busuani bi anim ho hwe se kakra bi na ne sofo abegina wede no a ye de abeto awade mu no Ghana mpanimfo ye man mpanimfo no se me ye president ya me asam kan se me ye president ya ade anka me ye de ama oman ne se obie no obema kwa na ye wede bi se ne agu asore wogu asore na asore fa wede ho bai asore dem ne se asore dem ne ka bi enka ne no ye enhwehwemu ni bibia wie ya amane bia wie no oba no be ma no kutana suhina ensan esuhina ensanfu esuhina ketechua ne ye de kwa sabia yaado eniema ye de toso no abusua ne nkase ko fesika se eblawo ni nyina ye niema kakra bi ye sabia kura be ka ho a eni sika kakayi a sika kakra bi yenya ye amane ni nyina awia ade ehia ewa awade mu ne se abusua ne bi enu nyina tenase ababus akabom efise mpanimfo se wo pefie bi mokobom abusua na akomu awade ti abusua ne fani no nyina nya hiem eka omu nyina bom etenase ye bibia awia ade ehia ne se ya je wonsa enu nti na obi nya asem ana ene nyina no se awadefo obi nya asem ana obi koka se na yire ha no a na se oba na onya ne ho ade asem be ka cho se ma je wonsa se onye wonsa enti enya hia wie na abusua ne nya je nsa ne wie a ni yi apaye papa eye ni egu nsa yegu aduaba no bone ewo mu no ni yi afirim ensaguo yakase yegu nsa yegu aba ugu aba no a de papa no wi na de tintim na de anya no wa dai watu ogu nti asi yi apaye de yi apaye yi papa eye yegu nsa yegu aduaba ti yegu nsa no a nananom nsamanfo ne afrefre samanpa ne bon digu nsa ensamanfo na wu kro no ya bo obi adin nana somasi sasa beginson aduana ne sebe bretuo abusua mo beginsa ene ye frɛ mo a aduana abusua ene bretuo abusua na aka bomu a ye hia se abusua ye ma aware ntisini ya bon ye yi apaye na saman bi obi a wowu kɔ no na obebu ablabo papa no nkuta ablabo fi ye gunidi egu nsa se nana somasi sasa beginson ablabo abebo ya oba wiase obebo ablabo papa oba wowoyi wuti wani hwe oma oba kan no kore awade a wokoyi masa esuni bi emra awade anim awade a omu koyi oba no so nye yefunu nya dai enwoba omu koyi be ma na dwuma kora se na nanom samanfo mmaboa ye gu nsa fa no nyina na honhum nyina be hyemu kra oba no nkwa awade se onwo oba no nkwa awade se kyena wasa be si ni ABC be ma no so ko wal nam se busua ni nyina aka bomu no wa anya de se fata ogu na busua ho fi edabo flobe next time na busua na obi kwesra wade be ma bi a yemfa yemma na ware eno nyemra na wiase enye mra wiase enye nyina bletuka fly na nyina ye adwuma wa hunu na se ne bible abesisa ne ma odi amekire wade ye wale ye nyina ye bibia wie no ne yegu nsa na adomade a ye de beba no ye de aba ni ache krokrowa ye wie ne se wale ensa kra men bible ne bemu ya bible ne bemu Unuma dia ma awade gu basa na nse no ene se me ma aba na empowale wo mu no se ma no wo mu kwa na wo mu suban ya ene 95% awade ye wale nyina ebie no yegu nsa ene se bible ye bompa ye ene na ma awade yegu na sofo de ka ba me se
ene na ama aware enyina no na wale a etiefo ne arefo me say aware a samanfo betena mu na nsen egu nyina egyina say aware a yenye nsangu nsa emma ahonhom eni fie ne mutumi papa yensamanfo a omobu ablabo papa enta aware na chi no ti oba ne be ma aware sunsu bia nim enframaboni bia boy na bofam na se sofo time sofo be sofo be gina mo dey ade awale no e de ka wa ne bible no egma no no sofo ni fie ade so okrobotima so na obeso obi de abusua bia o musunsum ani mu nhira ewo mu enti ye shawade a ye bunsa friends amanfo bua honhom sunsum wo fie ho ebi kura tano si fie nim ye ho amane nyina de amata no oba nkwa awade nka nsa na chi be ma nkwa wale nka se waja ma yireda ene sade mo wonyina twam de sofo no hwaware bia ye ko na nsan osofo no begina obe sofo no se ya che de bia sofo no be ye instances sofo mu ono sofo ni mu sa wale na ye ne tamo e ma afa wi akire kura opa che se awade no ko awade no obekire aso no oba no ko na sore nko na be ma no ko na sore nko ye be sene na nka sofo ntitimo be ne wo mu wati ase abusua mpani fo mu amete me say asemwe awre ho pa mehema asema meka onim dia meka ohima onim dia meka sofo no beja is nonsense mo say me tam sofo the bufu adaya tam e de man so me ye no yes let's say what sorry ba o se nyana sorry ba na yakosere no so yakohan no ohini we ya say no mu ade anim guase abusua no so mu ade anim asem papa ni mu amokohan no se mu ade anim guase na wo ba ekura wo kro sorry be man so kona sorry na mo sorry e yikura mo sofo no a nyankopon ye ba akopɛ asopa we ncha asemte nyame so nya nipa ena sabi wo bua atai adenti ena mo sofo ne keto asa de ni a wonti ma na makofa sofo ne ye sofo kese enti ade asofo ne be ye no na tai nim guase abusua awade ankofo ntimi nwale bebre ene awade ni nyina gina sofo no ene obema akowale awie no epesika obeye ne yire ho ade no wedding na obeye no ho ka okwepepepe obitime ko bobosia ekowale obewie na kadi nanim ya twetwe na obi abobosia akowale a wedding awakoye na okukuriye enipa ofisi on beba beboa no ama onye sika no omo amba awade na yeka ti awade omo wale ka di omani because of wedding ti wedding ena ma awade nkofo ntimi nwale ena okowale wo ba wa anya the wedding so a ompene so oba no ompene enti enya abusuafo ompene na oba aye alosman obi anam enti ansana na be ma betima wale ebewie no ne ka ebro be 600 million bia ke top plot ya se betima bo dwetire be ma betimi de ne ho aware ye wanya di ntia ko wuro makoye no oba no wanya ne wade ompene ne dwetire nyina wode akowale oni adwumaye afa beduwe eche no mo sere no madi eni je be ne obi ye kura na adwuma hwebo so misika obegye a se edi betua ne ka obebobo sika no ama odi akoye we ni nyina ne oma no kro no betu wonu ma de esi a ekoso aye mobo this oka enfri ene efri 13 years efri 13 years ede kopim 22 years ema ebe kakra obi no betuma wale because of wedding ti wedding na wonu ma de kro this oka ene ema abani nyina omo kofa be ma emema boys na aba na mesre asema me kan awofo obi a nhwe ne bayie ti wani hwe oba ma oba odo se na asetena papa enya asetena papa ni sika wo oba woni nko oba ho woni hwe kura sabi kontomire kura sabi tete sabi anwea kura tete ne di wate na ma woni nko oba ho ene nkola na aba no every 13 years ede kopim be se 22 years ede koyi enye kakra oba bia ntimi nware unima ehinta ade ma no we unima ehinta sema wo ho ene wantitu ba yi a ene boys na aba no afekubo tramo eni wi onom tramo ono anom wi aguso onom wi ano onom tramo aguso otra oba so a 50 years na no ho mai na se ba akofo bi waso dem me ka sempa na akere obletu eni ba akofo bi aso dem me se asema me no wo ka no eya hinta sema sempa na me ka chewo
ena ye youth no ye ni future ewa awariem enti okofa ene boys aba ne nkola nkitikiti nyina tramo ene wi onu wi na no tramo na guso tramo ese friend tramazin o se die ndie Tramazon me de minim sa tramo no wonum a onum Tramazon no ye Tramadol ese bi so ye tramazin o se Tramazon no ye de digu mfuo so omo se ye wona hodo ba mi ense o se nan quantities milligrams ye 50 milligrams 100 milligrams enen kola na ba nyina womunom na se ma no so me ma no so etna wom so sa omo se wonum a otra oba no so 50 years na no ho mai so ma no so enti emba no omo ye saa na mema no saa mema no na efa omo yusu omo saa enu se be ma nko wale no be ma kwakọ wale bi a wonso ya wiemfo ba onum tramadol wantman tra no so se de open no afia wade no be ma ntimi mfa no unsatisfied no ti de be ba no sa wade no obejai no ba so ofa bi na be ma nso mfa bi e o say ba won so num bi na be ma no so num bi enti Ghana ma ye ni daachi ye be kwa so dem akọware bi enti be kakra oba wanya be ma onum saa ne mani bia okwa wade obeba ti awade egugu nyina afa kese na agina sa okowale oba be ma no kowale oba na okowale no wo ye 19th century ana we su 16th century enti ekobasa na chia be ma ahwefo mesre asempa na me kan say no ene boys na aba no tramadol kwa mo se fe tramadol na se tramadol beboa na yen hwe mpanimfo so mu awale egu enti ohene anibiri sam na meka kire o yen hwe mpanimfo awade egu bebrebe nyina ye emema ne ma no be ma no ko wale oba na ontimi mpem oba na ma no ho nto se de oba no enya na se de ono ne pe be ma nyina na pe ne sa we say over 80% eno ya YouTube pen so no mu anya 30 ne eno nti na meka kire se ye ni daachi no na se chansen aba ho aduane ya enti tramadol no enkrofo no no se me hwe me be ye na me ba na nkosa situation ni mu a oba okwakofa no yo oba sa tramadol boy na ayusu na koduro enti wanya na sade be bia be kana koma na anka na koma ontimi ngwale na whereby ya ba no be ma okofa no so bia oye virgin bia so dem no ko hu ende say ye enu nti ye mobopa ye ni daachi se bebre na ye ware fra so dem ene na wale nyina sa so dem awari asama ye kan we nyina no saa asama mi kan wonsama boso pa ene amata yi mesremo munhwe mo bayi na muntima ni hwe nkwala ne youth na aba no ene ma ahodo a omo no ena no kra de ye se eyi tramadol no ebi de fla eyi 5 star me pese me bodin wo ha esa na me ko kire bone ene ma ene youth no kire ene ma omo no mbo omu no se obetra wo be ma wo yire so a wo yire obegya wa ware efise mrika wo do yire betu no wonom a wo hunu edipa kura onipa na ni so ya na se ntatia ye niema ekoso no enya sempapa okotena obi yire so a ai oyire beja wa ware na so okotena koma na obeda ba bia on so ode no cool speed sa no enti akura ne betena wo yire so a de mrika wo do yire betu o chepa okotu yire no bo nsa wo ya aboa bi obeja wo mpe obi na le no eno eba waliem sa na katuo no ba waliem akura na de ohunu koto ani ase aba ni katuo ndi so awari egu nyina ye na obi so awari bebre ekoso ema na bi so mu ni ahode nti o mu pe sa oboa enemrim na de setete ho ma no o mu nsan akwa awuo kura no tete ho ma no o mu nsan akwa awuo na tudrasa no na nya ne kakrawa enne niema ekoso pa boys na niema anano no sa wo be fa wo yira na kola de obeda be akofa panimu yire kola obeda akofa panimu yire ano timbe ye niema wa hatimi nyampani fo yire betu ene youth de ni daache afutuo pa meka wo awade ene ye ntimi nwale no wedding mesre Ghana mpanimfo se sa wedding betimi a komuntwam fisene uniska wontimi nya wedding no ene canopy kura ba ede wedding different type ba ko han oko han canopy wi dabre dabre akoye enkunwa enwane ahodo enso nya sa de tete ye awade ye se maame ene papa no abusia no yesia abusia ni nyina kan ho abom na yenhunu ye ya gensa no asa yenhu ye ho bibia ni mu biem enso ni nyina anya bibia se akristosom ena di we nyina ba ene asori bi mpo ya me pese mebo dini mpo kura de
sa wo wale oba no anya ne wedding onkwa awurade adidi se ne ho so ni me de so ni me de wo wale oba no anya ne wedding a onkwa awurade adidi na we enso so bible no se de wo se wo hu oba na so open akohu na wo ne busua na ne ko tue ni tia de wo se ni tia de ma busua no ni tiri nsa no asa ka wedding sem bi osofo emfa wade anya wasem osofo awade anya wasem de kan nyi wasem eno ane se awalefo na ko hu na busua na awade awie ne de aba sofo yakowale ne de wo begina domanim na bia ya bompa ya se awalefo ne abompa ya de amamo nyankopon ba bia begina bompa ya bia wotiewu enti osofo awade atwe ho firi ho na osofo yi awade anya wasem ye sa da ati nyame bebusa na osofo bi timi gi awade aginam ate se busuani wo mu na seda obetima seda ade osofo wo ye busuani anya amane yakwai enya ne kwai ti awade enkrofo ntimi nwale nyina gina ye papa no asofo because ma kire osofo yi awade enya wadwuma no awade ye papa no ene maame no ene abusua osofo mo na mu awade wedding amudi abesha asori mu ene tam say ene sofo ene matamu a ye de be wale osofo mpacho be ma no oyobusuani ye wo no oba no oyobusuani ye wo no na ugina ho osofo timi ko gina mu wale ede ma obi a ne busuani kura ni mu hwe na mi betua mu nyina mo ka baako ene sem ko han wo mo se baako bi akọ se ko han no osofo bia onim die no se o ko wale a obeka cho so wako fie osofo papa no oso wako fie wako huna busua wako ye no ho ade ansa wedding sam ni ntino ene obi antimi wale aka no obeye wedding ne ka ma de ya no why we nyina awie no ansa no akohaye ka wo mu betena mu okwadwuma ma onko bokro akope hotel ani board ya kodi honi yesi bi ni honi mu no bi tibi kodi ni bosome na wotwe you want to be kwa na wotwe obadwuma na kro no ba bebo onye kro no obebo ni dwetwe nyina hye to wale awade no ntimu akohoma na dwuma wo ye ne capital odi akoya akowale na owi ade na obedie kro no enti ofa awade de Ghana ye ni future ewum enene o de ba awade so egu a be ma no oba no tramo oni apem no ama akana koma na na ye sempada no anya mpanimfo ofa tramo oni apem se minim ofa ye juma tramo no ne tramo no ni ho be ma ye juma ye no eniema ye tie ni de ye hunu no enye bi ni de me de na wale guo no de me hu ne se ema no omummo wo mu ho modern san se time wa wo hu no sane ya no ositie no enne se wunya wale no wie pe na ne bia ye den asesa 1 ebinom sebe ahonidie kura ma 2 bema no akọware no se obenya daaje wo no ho no eni ho aka na ese nka no oba oso ansuo ekosi ni kunu ho wo si ni kunu table ene ho ahwan ene ohunu bia na ohunu bi nti sa ne ma no ane wo ho ane buo wo ho ma emema no ene ni ho bio ka hu bi ahonidie kura wonya wale hu hwie a wo de opa ye mfa bema bebre osu musa wo se ma no nya wale hwie a sa ne ma no nyina na ni ho bi asori yesi apampam ho nti so okọ efiri adwuada kopem hweta mo be se ho a wo da bia oba ti asori dem tambe no mo oye wale fo so eblebe no de ko no aduane mo kura na tambe no de benya ho adwade nyina anya no ba oye no ka so ka kwa be be ko na bi no motuam nyina na yesi agenka di okọ be ma so de na ni be ma ni te secretarema etiri to okọ no okonya ba bia wo mo ba no so anana wo mo akọ 1 2 3 no krom me ma no so no no akọ bia anya yie bontu ne bontre ne bo wakobi anya yie nti obenyi obi na ohunu se eho ya yipe no so akukun ho eno ne na ama ware eguo no ema no omho na eje emema no san se won de ya wale me oye de ne a me na me ye na me na se ni wonu de ono okọ obi ra ankosi ni yie ti afi no oba wo be pebie ti sa no ohunu be ma o so kun ho de ma be ma no siesie no ho no aduane ma ne di sa na koye enti nyanwa se sofu bi di betwa ene ne mpra da bo chen ne yire sofu ne kan sofu mu o se ne reason say se akrokro no wo mpra ne ntem to okoho anigye ye den wo ho enti ne yire de onkrokro nana wo ne ya adwen me ne na 100% ala se me so mete radio so mete reasons ye den eba eni ma dodo se na aware a kane aware akrokro se ni kurukuru edidi a otene nchen ne hwan no ebi wo ho
Europa akwa ankokukuru aduane nsi table so nani na nkɔpɛ yi bi mpepa won saa to konya obema no kɔ no sɔfo mu a wanyini nyɛ so sɔfo nketenkete bi o a wɔkɔ no bɛɛ 70 years ɛna wɔka saa asɛm no yɛ de sɛ ɛnɛ bɛma bia ɛne ne mpra da yie mo ɛkyɛn ne yere ɔda ne die so ɛkyɛn ne yere lesa de tietia ne sɛ ne mpra no krɔkrɔ no ne mpra no krɔkrɔ no ɛna ohun ne de kora de ɔbɛyɛ de ama no asania bia wa hunu be se bosom ntitam bia odo no ye den ewom hwe de ane bia ne mpra be yesini ho so no ba akonhoma so no ba akonhoma bia wo wie kwan obefa so a obehohoro ne nsa ne hwan be pepa ne nsa obedware ne hwan nticha bia wo hunu na asa do no ye ne gie ne ye den ewom wo so waburu ho ti aso dem waburu ho nti ne ani se mema no ba ho a me de be ye ne ntem na me sorry ade ye de ne a obeye nti be ye ma me sorry ono kra no oni atenka bia amade a woni no eye no mu do konya mpra na ni nyi ho asem no aware go no nyina ne ha na we asem we ntimi nsi wa ha wo do opa asofo no a ye nyina befre no na ya kasa asem ya ma obi a yeden atebi se na obi a ani gi mema bebre ani gi wo mo mpra ho e che wo mo yire no e de same reason say wo buru no ho no wo buru ho no obema no pia bonten no konya na so obi so yire so edi ne huni kama enso de onye no onye be ma de ade enye na enye wo nana ye ka ye nkasa bi ni ho kra of course some majority of the vote enya de bi a wo mu nyina na tesa o nana mia me se mi ko hunu sofu bi eyire sofu pa na yire me pese mbobro no because bro no ben ha ya sania no ba na huni die ne no ho esitie ni kunu so ye kama na wo si abonten no konya ma no no mo waso de mu a onkofo no de bru ho wo awale mu kunu be kɔ ka de a wapini ho so obanyansafo yeru be nkana sem nya bia na me ka twa so ba be sia na ka twa mse nka se okunu kwa bonten akɔtwe mpra siesie wo ho na de wo fie no ebia na wa bonten na de bru ho se be ma no kɔ aha na obeba wo kɔ aha na obeba ba dako o ma bi engineer ba so ne ebleto ya adwen engineer so he kala wajere ne say me se me nware danti me nim na so atwempra enti se oni wajempra be ene mpra so nya ba ko na afae wo mpra ba miensa enti ubetimi ajeje de ma woni ji we ho ne bia woni nyi we ho engineer be se hunu so wajere ubetimi wo ye youth usu ubetimi ahunu engineer wajere ne say ema no nya wale wi a wo mu buru wo mu ho yasem sebe ye de ate ne ye den enye bunu ebi wo ha eyebuo wo mu buru wo mu ho wo mu buru wo mu ho no na twi kasa na meka o chese ne ma wo be ko bia be ma be ko ne girl ho the way man na bi kra girl na dware ahye ne night asiesie no ho ete no na le man bebre wo ho obetra tv ho kra ono bi kra be ko na ne kunu no kra no wa ye den no wada wo be kompra ho amasa de ne se no so your point pa enti be de be man nani nkoje ne mpra ho nchen ne kunu enchen ne yire wo mpra be no akọ no ho betra tv ho onim so aba no ho bi kra wo be ye ne fast no akọ wo be buru no ho na ayi what ho oh yeah dey fast na be ne fast ase bia be tware fast no akọ enti wo ba ne nyina ho no do ne anigye na ye den e be hia na with experience ne ya ka ten na me ka asama wo ka nyina ye no kre so enti akoma me ma no dodo no ani akọje wo mu mpranfo ho ache wo yire no so enti da bia wo asatan bi na me ka na nipa bi gima chinye ene mema bebre ware ansa no mu ahia wo mu dofo no wa wale awie so no asan akohia ne dofo wo ye 100% wo ye ne mpra because the mpra no be ye no ne yire no nye ne sa da no kre mi di besi ya ma hwe ya mekọ kekeka ne ya ye mi pebu no ye beto aso na oni bibia wo ho a ye mfansi ha we de me de asamba akọ a me wa futuo keke me sra me papa no me ma me no me nua ma de hie ma da woro ma ewi ase de kwase na o se de me yonko ne ye ne me sra mo ene enkwala na aba no enam fosam ne afekusam no ne ma bi ne ma bi o mu suasua no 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 ene ma bi ha te mesre ahwefo obi ama ne benini enko ne ba ho fi se abofra no onya de ne ho kọbọ yonko no na se onya wura tebia bi mu a se wo twi na firi mu no eden e ba sa
Wan hwe ya wa nkasa wo ba no oba be yere wo no wada eye futuo na mde ma wo ti mesre enkwala no mom ye ni nko wo de akwala na ba wi ase wo nwie ye wo ye wadwuma ye fisa niam ekoso no enkwala ni daache aware bidi nyame jamo nyame nye obi akoma so ade ma na asema meka kire mo ano Nana Kesse TV ena wo hwe yen enne na ye ka aware ene awareguo na me so dem di tofu nyina ne se wo yo ba na wawale a enkase bia wawale wawie isan se bema ete se aniwa nya ehunu ne kodi akire ti siesie ho se ne wo hu wo maba wa bremu no a ebe dene aye nwanwa se yesi saman a wo wura mu no bia ne wo fie dia ahodie no anya dwuma na mukunu no mani aye den aka mo ho nya sa ade a going to abontenfo obaje obaba besu enso ofie koso ana hwe subscribe ma anu aba bi no nso ntie bi na onsesa ne ma bi na waliem na ne kunu nso ani ebaje no ho ye besa ahia bi o da foforo da mo ase ye ma mo mo ne hwe a ade hye